sano anochi komfo bokuro bibia woni bre na nutina balonsa Drive Tofiakwa a free Menim odisika brantia odisika tomfrado ene diamore oji dama tusre ose ye ni kanso na nutina balonsa miapa na midie ebrena ni na balonsa miapa na midie ebrena ni na balonsa Okay, abusia for mami mu akwaba emfa emra dwumadi a wato ne din na menim so. No nan abo apa ho sima enkono efri sabre ekona abusia for no nsia ena enedwoada ahyase a yede na menim ebre wo no yede ebekọ na wiye na enenso yede new segment aba beka ho free na otwi ene na otwe fora yebesimu no ebo no nan epai mu a na kire say 4:30 me ba cha wo hye no nso ketechew segment no sana ye frɛ no na eno no sei ene beko da bia no ye betie ketechew asɛm bi ye tie wi a obi bedi ne ho adanse na nipa ne di ne ho adanse wi nso a me bia homa ne kakra ama wo nso a wo akirikyiri a wotatie no na opese wo ka bibi fa ketechew ho no ebia homa na wo nso wabam na eye pa ententem so yentwe no tintin ti enei ye be hyase ochina nyankopon de yenkwa fam ya benada ukuada yawada na yasan so ahwiri de ekọ adwoada etisha no nso obete atituru ahodo bi enka ewo dwumadi no eso no nan abo apa ho sima edu na kire se suahunu ebre na aso no hye no nso se dwumadi no eye one family clinic ena eboa yen ama yetimi adisua hunu soronko edi abro expert in pain ankasa sanso ena mekoso aka wo say sompa chede enso eta yachi na de yehwehwe afri wo nkyɛn ne say wo beboa yen ama bronyen ya ye ba bedie no akunafo ene abusuafo bi a omoye nyankan wisia wo maame no papa no mawu agya wo na waye mobo no saafo no nyina nso obeboa won taku anasempo ana ukura bibi wo wonsam na ode eboa sede be ya saafo no nso ebetumi adidi enti won nso ye wo famu de na fa boa yen sede be ya ye betumi aboa afoforo no ena ye frɛ no sompa akyɛde hye no nso eyetara one media adaroma ene ye de dwumadi ebre wo eti abusuafo ebre no aso sɛ ye de suahunu ede ebre wo na yedi suahunu ebre wi no sɛ de medikan aka no ne wo wonsam bia no obetumi de abaha ye wo so ame enom hotel ena ye wo Shell filling station e wo ho no ano ye ne no ena ebo ho edan bi a local board red and white no emu pɛ ena ye wo eti sabre de ye suahunu bre ena aso no na akosia agye wa kode boaten atenase owie a
yɛde kɛtɛkyɛw ɛbɛbrɛw ansa na nnɛ mewɔ aberanteɛ bi ɛwɔ fie ha ɔse na onim nka wankɔyɛ adeɛ bi sɛ na onim a nka wankɔ ankɔyɛ na hawa ɛde abrɛ no no mepɛ sɛ wofe waso paa ne w'ani na uti aberanteɛ join yɛn ɛwɔ Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 FM YouTube no ɛyɛ Sompa TV hyɛ no nso wo subscribe na wo like ya na wa share ama obi nso atimi ahwɛ bi kama akosia tof ati sɛn already adom me fiti na de kro no ade adagye ni puso bre no kwa na ekɔ no ya wada ebe na awotwe ya pa yempo ya de katacha wo bɛhyɛ fom bre no na yinim sɛ nduru but eba no enti akosia sɛ de kan ye no ya bɛhyɛ aseɛ yankopɔn yɛ adom ande saa uwia segment no yato din katakyɛw de wonim fa no ho no yɛbɛma kwan ama wonso waka na da bia no yɛbɛtie katakyɛw asɛm bi a waka tiawa na yatoa so ti akoso ya sese de mami entie o medase tof abusuafo yɛnchiachia mu biem ɛne nso so yasanso de ahia sebe wo hwɛ bre no ano nan abɔ apɔn minute no edu ennan pɛpɛɛpɛ na yegusua ya ye kokɔ yanim kakran nkyɛ no nsia bɛbɔ na yahwɛ de di ho piu sebe de suahunu bre na aduru sue enwoma ya to ne din sɛ ɛnan su biu ɛno na yɛde ɛbrawi na ɛnan su biu nwoma no abusua yɛde nka kyerɛkyerɛ mu bebree emu ɛdepa na dan da nyinaa nso wonya suahunu wonya nneɛma pa wonya nimdeɛ ɛde firim yɛnkaka yɛ ho sɛ akoda ɛfrɛ no sɛ kofi brenya ɔmaame no wapakɔ gye no free nsuo so no kakra no nyini ano wɔ nyini na ɛbrɛ no awie du sɛ akora no kɔ sukuu na sɛ wohwɛ akora no nso so a kurom hɔfoɔ no dodoɔ no a wɔdanso ɛwɔ mu mekyia nkwadaa no deɛ nti ama meka sɛ wɔdanso no sɛ ɛnam sɛ wɔn mo kɔgye no ɛfiri nsuo nti no akora no wɔ ahyɛnsodeɛ a ɛma no danso ɛwɔ mmɔfra no nyinaa mu na wɔno no yɛwo no ɛfiri ne na yɛmmuo no na ne tirinwi no ne twa mpɛsɛmpɛsɛ bi nti ne twitwa nketenkete saa na ɔde nyiniyɛ no afei di ayɛ rasta ankasa ne gu no ho ebiem sɛdeɛ ne adeade sika ne nneɛma wodoɔ bi a kyɛ sɛ wohu obi a tumi ka sɛ nipa so mesia na so bente deɛ wɔyɛ kɔnfoɔ anaasɛ bibi ɛte saa no ɛno so bi wɔn de bi bɔbɔ akwadaa no etirim enti ɛbra no so sɛ akwadaa no kɔ sukuu mu ka sɛ san wɔkyi sukuu ne mu no kuro ne mu no mu di sukuu ɛba hɔ no ɛma no bɛyɛ o maame no papa da dwene paa nti wɔn kɔ kɔnfoɔ no hɔ ɛkɔ bi sɛ akyire sɛ bia na akwadaa no kɔ sukuu a na akɔ ha na brabɔ anokwa wɔn kɔɔyɛ no kɔnfoɔ no maa no bɛda adi sɛ wɔhene a wɔwɔ san wɔkyi agye atom sɛ sukuu ɛmra san wɔkyi deɛ a ɛne wɔn nso bɛgye atom no mabɔ wɔn de hyɛ no ho ban bebia anye no na mmom ahwɛyie na wɔsɛ wɔyɛ sɛ obi mfa n'akyiwadeɛ nkɔnkɔka no nti ɛnɛ no yɛba abɛhwɛ sɛ aso akwadaa no sukuu a wɔba abɛhyɛ aseɛ no ɛbɛkɔ no akɔwie sɛi nneɛma ɛba abɛtotɔ mu sɛdeɛ wɔn pɛ no ano ɛbɛgye agu nsɛm mu ɛnɛ nso bio yɛnhyɛ aseɛ na menim ampa enti san wɔkye kuro no nya sukuu ɛne yɛpani bɛhwɛ na nya asɛm ketewa koraa nkronkro ahodoɔ na atwa san wɔkye kuro no ho ahyia no emu mmɔfra dodoɔ no a deɛ ɛhɔ ɛna no mba sukuu sanse na afei na wɔn mo hunu sɛnea sukuu koraa esi ɛteɛ na
bibia mu na hyase na den nti the headmaster obeda school na no ye ne se wode nneoma ya agudie ehyehyem mu enne yi anke beka ne se PE wode bi hyehyem ewo mu ankoda ne pie omu ko bobolo omu ko so ampe ne de kaka ho a afei se ebeka kakra ma won mama kwan a Sompa 3.1 wo wonwom soronko a na okere nkoda no ema nkoda no nyina sua to owie pa wo mu nyina sikwa so ema ache na ntwene di akire na ebo wo mu de nam krom saa na saa no ma we nyina na no mu de kire awofo ne se sukuu no aba no emu ode ebebie nkora nani ebe manse san ya ba san wachini nkura hodo a etwa ho hia Sompa 3.1 nti wonu ye ne saa ema wofo dodo no ani bagi sukuu no ho a omude omuma ekobi na we ne koba say headmaster wo sukuu ni mu no sukuu panyina wono ne hwe nsohwe so ne ade ya se sande foforo aba na foforo no obae no we no de na we yesofo ne sofo no meka ne se we teacher ni na so woni mu de se ba ne nyamedwuma mu Sompa 3.1 nti ebra no so se ye de ne ko sukuu class ahodo gina pe ahodo ma ne ko hwe nkoda ne moden bo ko class a obisa asem wa obeyi ano ne aboye nsema ma no obisa odin ne de kaka ho a nti wo kodu class baako ehwo na kofi brenya ewo mma teacher ni bisa asem e ma kofi pagya ne nsa oyi asem wa no na asem no oyi ano no e ma headmaster ne ho dwiri no pa nti wo frɛ ne se wo mara e na akoda ne koe Sompa 3.1 wakoye kwansi ana headmaster ne hu se enkoda na wo mote class wo no kofi brenya nkoa ne tidie sidie ne ade ebobo ne tirim afei wo mama kwa ma na ye ne ti rasta ana ode abetene sukuu mu nti wo bi se teacher ni no ana teacher ni ne se akora ne bo wo ye bagina na no ma me dia o mawu Sompa nti na ma akoda no ma ye ne saa no na wo musu se ye yi no a bibi be ye no afei krom ho ankasa ho hye pa se fa no se baye ni ade no nti omudi omukurekure mu sia se nyame beye wo madom na nkora no ankasa asachira nti wo na headmaster ne se da bi se suban we de ye nsoso na sukuu ni ye Christopher sukuu Sompa nti 3.1 omukofa yi wa amara no munyi akoda no kofi a onka nkere na wofo se headmaster ne ma akwan a yeyi no na wonwu bibie no hono mebeye no Kristo nti o se meka se ne de apaso aba ebejutwa akora itiri hu nyina sinitiri ho kwabo amana kwa akwatana se sabra ne mu nso omuyi kofi brenya no no maame no papa etu kwan a won mo kwa yie ewo baabi Sompa nti ye bisa se 3.1 akodai na chi wade na yedi aka ni edi na ebesie o maame no papa kora abeto so a sei no mbesi bi age no wafa sukuu mu kura ne yempa amana kɔ na headmaster asa akoyi ne tie enen su biu ensem no do so pa abusia one family clinic wo na aso emu se twitwi ope clinic papa no wakɔgye ayahwɛ wapomdua akɔyie wo asisi wo so wo nompe ba bia gyinagyina yi a ɛyɛ one family
clinic muni madwuma wo ma be pa sa fa ne se pain ya omu ye pain expert ankasa abusua ko twifu pra so aye wo ho asimfo su agona so aduro mankasim ena kumase nso ye wo kumase patase state junction ye ben brother man sport no wono mo a odu hono mo a obo say one family clinic ya ji adwa abusua ye ye adwuma mon frɛ ye 0546 68 another 68 17 0546 68 6817 Sompa chade nso nie yesi di ohun mobro ni mobo no won na awurade be hu ne mobo hwe e ma nya wo yada se wuyi okapre wo sempoa bi e de aboa hia ni mobrowa enwisia ni nyanka ana sempo ba kunani nyame ne hyira wo omo aye wo mu nwe da biara da aka na fuo ne kakra bi ne ekodi Christmas abusua ehia makunani nso nsere wate mewisia ni nyanka ni nye ya homa ni ne mobile money number free anampo se send usika ne siso edi e beba ye Terra One Media Limited ana Blessed Foster 059 855 9802 059 855 9802 and as we chichi and as I will be able to say a more and 1 million do ye baba jenny at the bahansoa and also home money 0244 834 838 0244 834 838 12 Osia meda wase Nyankopon nhyira ya semo akwada ni ede yuwa kaniti ya sem kesi o so to da na bi moti omu ase a wo mo mpe akosia akwada ti wode na waye wo ko yini tire ho na wo fo na enokura ne ginkyire mu fra wo fo no hwe enwanwa nti yenhwe Nyankopon ya adoma wo kyena na ibisi de adru so no ketechewo abusia fo ima epacho so obema me kwan me da me ho aba eduru ho a me bodwum we wi a obete ketechewo asem bi obeka kire wo ne me wi a Menim nua omo no asamwa ewa ha ebedi nkomo enkotie mra TV ne Sompa FM anopa asemwa tuye
sports have been the food in your answer. Nancy, you didn't win you. Enough of park and chicken. Auntie, I hear my idea when you ride. Enough of park and chicken. Sompa pussy and I in your day, Papa. When it is Brother Stone. Tofiakwa. It's a no cross of man 88 Catechia. Woko. Yeah, now no ya na meet you no was a goody. Case na yere. Not tell you the program no was a make long time. Sena wo pampa. Catechia, let me baby. Junior man. And you better. For Samaba Sompa 93.1 Samaba a free nay could see now tree be simono a bon or nine pamubia segment in a funny catachow. A dear pa na winning fan. A dear now pesa oka at the fact at a chow. A dano bedroom a be a win ya quine and candy opesa oka. Oh, when yet. Homona Samoa, mini a tea soon. I meet you say. Homono. Yako. That's it in Yako. A doimu, me per se tea a foot to be a catachow de mayen. Ochina, a radia doma,
ye wo fofora ye bete bi wo ho a watetia bati to bo ase na tii ni ye ebia ebeye da o te sa asem we atwa to tinya bre na tii ni ye Ima maminti afutu akatacha wode mai ana futu samwa ya de bre atiefo no ya to di se nyesika bia na be medibie yeah abujafo sika ye kan wa se sika no ade e fe di sika no nyame ne bo sika mum na bonsama ye ni be mi nwurungan dia bata hu bebiri se wan hwe yie e wo sika ho hey efe ede ahomeka wom e ma bema ye bema e mania anka nsese wonsa kan no wonsa tumika e hye wo ho a obi e mu obomfia wo due respect e wo busua mu sika de hye wo ho a wo due respect e wo asori no mu wo due respect pa adwuma mu sompa ha sika hye wo ho a wo due respect men ka se sika nko ade na so sika no account pa e wo ho a ba bia ba sori agina so obeka sa bia udura himfie they give you due respect everywhere you go unya due respect na so sika no wasan eye treacherous nensembi ana men kan se wudi achire hey eti na futu sima me de bra o mesenye sika nyina na oba esese opebidie bema nye sika bia na ese u follow nye sika bia na esese o prese ye nche ma ubi kai enye sika bia na ese nipa wudi bie bema sika bi wo ho a hwe na ha mani twam nkwa enam wanim pa ai odi ahwe ma no nkọ no ba bi leave it to go oba enye bema bia ni sika ni epebidie nya bema bia sika ene sese opebidie oba take it from me enne me pese ni pada se ni sua de efri menche enne enne me kachre bema bia se nye nipa bia ne bukata agini sika o ho ubedika wasamado e kachre o so sika bia ubedi bia me na nate ase no ka se wida o se upe sika huna dia breda so sika wonye ho adwuma so se ubedi a o wasembo no po pa eni sika bia chi efise sika bi wo ha ubedi na abadaji asemo nyeni pebia na yenne fa Burkina Faso obunu faso jiri sika kai adiepu ubafia ban ten sika bi wo ho a abrante esi edi anka wa matunu fie ho oba bema bi yedi ni sika nka na yira nkasa wa nwane amfiri ho me na meka kire ho sika na wa ha wani wo pesa wo maso no wo baturu fie adikafu ahum abatra okay anyumre katache wa futu ode hyase eno no sa wo ye bema enye sika bia na wo se wudi wo ye oba nso a nya bema bia sika na se wudi ene ni akatache wo e kana no omono yase aboa bi firi nso mbe ka kire wo se de nchema wu a eni na chinyi e ba katache wa uni no chen
one ne san ache ɛdeɛ paa ne ma kɛtɛkyɛw ɛyɛ unique ma nipa bi a wɔhyehyɛ wɔn wɔ wiase hu sɛ papa no we deɛ wɔdam na nsɛn deɛ na anka Nyankopɔn bɔ arefi ma nipa na nyame nim ne wɔyɛ ma nipa biara tof na ne nim sɛ menyi ni sɛ nei mani bɛsan atema yɛ kɔkɔɔ sei na menim sɛ nisuogu wakyɛ bara ne wasu na me ankasa me nipa bi a mani emmerɛ na mehwɛ mrante krep yi a yɛhwɛ yi ɛnɛ na mahu ne yie paa sɛ nipa bi wɔ hɔ a wonsusu sɛ wobɛhu ne ne suo da ɛmea me nua ɔmahene mahwɛ ne sum ama na mewura hɔ awia yi na wobɛbusa sɛ ɛdeɛ nti ɛna nipa bi atwa adwadwoɔ saa menyi nni sɛ obi a ɔwu biara na sɛbe ɛsu no saa ansa na biribi bɛsi saa no na nipa na wawu no yɛnkɔ n'abakwasɛm mu dedi kan ma memfa nkyɛ kɛseɛ ma me nua baa ma me Sarakoba mommy Sompa ehema ɔkyena nyame adom a ɔna yɛ me guest sanete ɔkyena Sarakoba na yɛ me guest wɔ ha na makodi introduction no obusa sɛ da bɛ na me sɛ menim da ɛbɛfrɛ no ɔkyena ɛyɛ Sarakoba ne tɛ ne ma me granny ɛne Mr. Sarakoba na ɛnɛ deɛ ama makae me papa yi paa mekyia Sompa hema Sarakoba ɔhu kyɛ na ɛhyɛ katakyɛw no kasa darmo twetwe no paa sɛ no ho ayɛ fɛ the first ɛkyɛ a ɔhyɛ no ebusa sɛ n'ɛkyɛ de onya ne he na ɛkyɛ yi ɛyɛ ɛfiri Sarakoba boutique Sarakoba ne sie ne saa siesie no na yɛnkyea yɛadɔfo ne ahwɛfoɔ saa ne yɛbɛka no katakyɛw bɛma deɛ nti na ɛbɛfrɛ sɛ ɛyɛ katakyɛw yɛyɛ program amanfo busa sɛ na din katakyɛw koraa no aseɛ ne sɛn yɛhu mmeranteɛ no na ɛdin yɛde frɛ no ayɛ mmeranteɛ hene memehu no saa na yɛfrɛ no mmeranteɛ hene mene mmeranteɛ hene san mfie bebree sɛ wobusam sɛ yɛmfie bɛyɛ koraa no a menkae because yɛakyɛ menim sɛ papa no ɛhyiahyia nipa bebree ansa na me ɔmono asamoa mebɛ meti no na deɛ ama memfa ne saa yɛ ɔmono recently a yɛ papa yi wobɛtwa n'ani ahwɛ dan no me nana kyɛ sɛ memfa ne sɛ mayɛ ne nifa hene paa a obi anim na katakyɛw bɛma ɛdin katakyɛw no yɛ ɛdin kɛseɛ obi a yɛfrɛ wo katakyɛw bi a ɛdin no nyɛ din ketewa na bebi onya firiye no ɛyɛ yɛbusaa ne ho asɛm na da no mekɔ baafo sumankwa hene na mekyea wo ɛna ɛdin katakyɛw no ɔkyerɛ sɛ saa katakyɛw no ɛyɛ panin a na yɛbɛka ne sɛ bosom kɛseɛ paa na ne din ɛne katakyɛw no na obi bɛbusaa sɛ 88 no tama ɔwuyɛ no 88 na amanfoɔ nim sɛ ɛyɛ ne age ne mfie na yɛne ne sign kakra no 88 me nso mebusaa ne bi sɛ na katakyɛw na yɛ dan na wonya 88 na ɛde ade a na ɔso hwɛ wɔ mo no samoa ɛdin anaa namba ɛfrɛ ne 88 na ɛda mu soronko baabi ade ne bɛfa biara na ɔde adabrɛ sɛ yɛ 88 enti ɛdin 88 na namba 88 na ɛda man 88 no baabi a wɔde me papa yi bɛfa biara no ɔhɔ na mene ne saeɛ no sika paa deɛ mɛfa ne sɛ yɛanya bi sika yɛanya bi na mmom yɛbɛka ne sɛ adeɛ ɛde twitwa yɛ ho amena bi ɛda yɛ anim ɛda yɛ left ɛda yɛ right saa amena no katakyɛw ma yɛhu sɛ amena bi wɔ hɔ a nipa nante wiase a ɛsɛ sɛ wohwɛ ɔnante yie ɛti ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtɔ saa amena no mu da na yɛpɛ ne saa sɛ menya sika na mɛkɔ akɔtɔ amena mu na menya sika na mɛnante dwoodwoo
na me ho beto me no ɛno yɛ ɔka na sem bi mrebi ɔse berma ana nipa da sane bia no sɛ wotra aduane ho na wudi na sɛ yɛ corn beef ana yɛ nam a aduane nam gusu pa na wudi ni yɛ busiw mu tum sɛ aduane bɛɛ bɛta sɛ fi na kɔmɛ nkɔ ho bi mu cause wudi nyinaa wogye borɔ na mmom aduane a wobɛdi na sɛ mfi sɛ nsesa wa menka sɛ nsesa wa nyɛ nam o yɛne Ghana ha menim deɛ nti a meka saa cause nsesa wa yɛ nam bi a tɔfe ɛyɛ nam ahoɔden wɔ mpa nso yɛne ha wodi kura bɛka sɛ woyɛ hiani ɛnso na ahoɔden wɔ mu ɛnti yɛde ka asɛm ɔsɛ sɛ wobɛyɛ saa de no aduane no wobɛnya na sɛ ɛho dwoa mesrɛ kɔ so ɔn sɛ nafotu sɛm a ne yɛ tii wɔsɛ nyɛ sika biara na bɛrima ɛsɛ sɛ wodi bi dabi ɔka ne both side nyɛ sika biara na ɔba nso ɛsɛ sɛ wodi bi ɛyɛ ade a ɛrekɔ soɔ na yɛ papa no yɛ legend mmeranteɛ yɛ asɛm bi ɔka yɛ biara na eduruma bi kora wɔntwerɛ yɛne mmeranteɛ mene ne san yɛbɛba yɛ na ɔstarte twerɛtwerɛyɛ nafotu sɛm no mmeranteɛ bɛtumi atena hɔ mekae sɛ tama lockdown baayɛ asɛm wɔ mewura mfi da tɔfe na yɛnam sum mu aban sɛ yɛnna na papa yi sɛ kyinkyina ɛbɛyɛ adwuma saa ta ne yɛ fie no ho a meka Fox FM ana mebusaa sɛ katakyɛw na lockdown yi aba yi wɔn mu a yɛkeka wɔn asɛm no wɔn mu ayɛ dɛn alɔko hyɛ fie na hwan ne yɛkɔka na sɛ no wakora na saa crucial time ɛwɔ tie program ɔso ɔmo no yɛbɛkɔ akɔyɛ adwuma saa ta meka sɛ na aka me ne no na me nuanom deɛ saa ta na ɔyɛ sɛ mo nso ɛwɔ baabi meka me nuanom ɔmo nim nea meka yi enti ɔso ɔmo no bra yɛbɛyɛ adwuma in fact na mente n'ase but ɛkyɛ yɛ mene ne kɔyɛ program te no ma bi ase bi agora tam no koraa bɛpa ho saa na mente n'ase yɛsɛ yɛ program no yɛ ne yɛni sabi nipa na ɛyɛ na nipa yi nso na aka dan mu tí ẹ bẹ́ẹ̀ dẹ́ ne yẹ adwuma na adeɛ a mi de ka mi papa mi hu ni wɔn sɛ wɔ nipa bi ɔno ankasa timi kireti adeɛ ɛma ade ne yɛ ɛyɛ adwuma deɛ mi ni ne san deɛ ma hu no no tɔfe mímí ɔn mi nka nhoahoa mi ho sɔɔso ne mbɛyɛ program fiti anɔpa ekosi anummerɛ bɛyɛ 12 o'clock a mɛ bɛtumi ni wayɛ ɛyɛ kasa different ma no nfom da kɔyɛ papa no ne ne yɛ program a beebi a ɛɛtoro no ɔma nkɔ da ɛno na ɔde akyerɛ yɛn eti yɛ paa no sɛ wobi sɛ yɛne na yɛ program na ebi a ɔmo asɛm ano apa meyɛ nipa deɛ bɔne bɛtumi ayɛ da aba nanso papa ne ma yɛ ahwɛyie honhom bi ɔde dua yɛ mu yɛdeɛ na meka na yɛde program hyehyɛ so yɛnam sum mu mefa sɛ yɛnam ɛnɔɔma mu ɔde yɛba yɛfa apɔle hɔ yɛduru ɔnɔɔma si barrier sogyafoɔ yi mo sɛ wokɔ yi na meyi ma ID card so okay ɛkɔ me kata kyɛw na sɛ yɛne ho ana ɛbɛbrɛ kɔ sɛ ɔmo no na mefrɛ wo trans me yɛ pro time aso na yɛwura studio tough sɛ na me papa yi akreti nsɛm a mokɔka sɛ yɛka sɛ lockdown no koraa no ɛne kura ne wom na wɔte ase a yɛbɛtuma yɛ program ama station no yɛ program no ɛmfɔle down da katakyɛw yɛ talented o hwɛ yɛbɛka sɛ yɛana mempɛ saa de wei tɔfe sɛ wɔbi wo wie ansa na yɛaka ne wasɛmpa mempɛ koraa papa bi na mmerɛ bi ɔyɛɛ saa na mepɛ no asɛm no nso wamfa ne ho tɔtɔtɔ na ɔfa se na ɔyɛ kɔmfoɔ paa na ɔfa se ne wowie a ɔmo ka ne wasɛmpa na papa ne kɔgye mic ɔsɛ meme sɛ mɛka ne kɔs nyankopɔn sɛ yɛnka no korɛ na ɔfa se wɔwie a me na wɔtwe koraa ma na ɔde yɛwui wɔyɛ kurɔmfoɔ papapapa kɔmfoɔ tatwam na ɔda wei nti meka ama ne namfofoɔ a yɛ a modi n'akyi no obiara de asuade hunu momma nipa ne wo nwie ana mabɛka n'akyiri asɛmpa mode obi bɛka n'akyiri asɛmpa because mpanimfoɔ sɛ ana ne mmeammea koraa no sɛ bɛ wɔkae da ebi a na ɔboa wɔ bi enti meme deɛ mahu ɛna meka papa na mfa ne ho adi kwankwaa ne bɔ ne paa sɛ ade nti na wakɔkasa nanso wokɔ mu a kade papa ne ka no ɔyɛ right memmɛkyerɛ fidie so nka mmerankyɛ katakyɛw yɛ nipa obɛtumi afom yɛdi ka obi a katakyɛw fom ne biara no wode hwɛ ne papa yɛ ne na futu sɛm a wɔde ama nipa
I was a man for praying na katacho one throw book. And there's one throw book there. And then no kasano. Mo fanye pen drive. Infantry fee. Ni TB. Omono. Tough. Obi ahwrade. But ya ahwrade. Me dam me ho ketua bi abana mafa course. Say ya ne yebekọ no. Ochena awrade adoma ebe ye nipa foforo. Ketechew segment no de ono so nim fa ketechew ho no obeba abeka. Enemi nua omo no akire ketechew ase. Wa kire man 88 ase. Ena wa kire nipa kora ketechew eye. Yada ye ho aba.
ya ntimi nkwati obreso a obekọ hwɛ ya wada ebe na otwe ketechew yɛde ne bɛto adaka mu ampara yɛde ne bɛhyɛ fam babi a wote sisi ya no sɛ hu sɛ ketechew gyina hɔ a wobɛsɔ mmirika mu kyerɛ sɛ ɔsaman abɛfie yɛnkɔ ahoma no so saa segment yɛfrɛ no ketechew ɛfiri ɛnɛyi ɛkɔyi no nan bɔ pae mu pɛpɛpɛpɛpɛpɛ wobɛte ketechew yɛnkɔ ahoma no so. Hello. Yes, sir. Topic. Come on. You also. I'm my mama. Fra. Studio. Not bad. Not now what very probably I mean na tadia na wetenye program no contact na monyi no picture Mate me da se me ba cho unso udin ene ba bia frame me free mbacho me din dey asare me ka say Kenya ja brain okay asare mami ti o but yes me ma one big for so in fact I mapa me dem but media me ye papa no me na me ta FM so na asɛmpa ko a ɔka ya ɛtɔ makoma so paa ne sɛ bɛrima woyɛ egya wo ɛsa na ɛwɔ ahɔnyɛ bi a wonam mu ne ahokyere bi nti ɔse gyaa ɔbaa no na adwuma no a woyɛ no ho na adwuma no de ɛbaa no bɛba pa no mo adwuma ho hia ho ɛboa me mate me da se mo ba no mo abɔ ne taw na mokɔ me ba cho wodi ni ba bia frame me free so that's the problem go that man kata free. Okay, Kofi. Katacha omreni. Prof. I'm saying me ba o tell me say ka me ka ma sempre. Katacha on that charge me na ta ka te me bi ku me. Sa? So te ni bi ko fa me yere. Ana me da no a ni tu na ku ga me dem. Ana me bo de ma ni public cha ku ti aye. Ana say amanfoɔ bɛhyia hɔ no ɔkɔɔyɛ ɛhɔ a ne kɛtɛkyɛw de kɔɔ mframa mu ɔfrɛ me studio hɔ saa tam ne ɔhu sɛ yɛkɔ kɔkaa sɛ yɛ a na ɔfrɛ me soja nti adeɛ kyee yɛ a ɔte soja baabi a wotiɛ na soja ni na bɛhunu hɔ no tu hɔ yɛ sɛ a wɔkuta tuo yɛfiri fie ɔba nansa pɛpɛpɛpɛ ne soja ni bɛtutu tie gu me mpa so asɛm a meka ɔkyerɛ kɔ nso kaa no wɔ radio mercury 204. And to me, Mate, me da se. Me ba cho nso din ene ba bia ofre me free katacha obreni. Maka FM na na wan kasa so. Okay, mami ti onana. And me de ra. Dan se de ba tan se na so so ni ke. Si ada me ti so wo. Si ta de no so pere mo ta ba tmen le mo. Ya me nhye nyina ye den. Me ba cho wodi ni ba bia frame me free. Tofem ba cho me di de we kan ka fi ko mo asi ni site. Okay, katacha obreni. Katacha de ya da fe ne pa. E fi so wu ye me sa amon fo kwa be ma me ya ko shop ho me pema de. Obi ba si e wo fa na ewe mi se hin. Edua na dua me ni na tete. The shop will be any work on us. Mamma Samwane shop mobiza. There's a mini pumping in the shop. As you always say, be crown a firm, presented in a firm, say, as you offer, we don't see baby. Social media for a month kind of mood dictation. In that was I can say, I am correct. And I'm afraid some punk as I'm confirming to change any day. Men fan is the cry. But Kafra. On fanning and see that doesn't necessarily a cancer be throw. Set with program and some will be answered back and maybe about an hour.
Yeah, make family be kai pa. And make out that me too. Mate, me so me da se so wakai me. Wo di dom beko. Me ba cha wudi ene ba bi afre me free. Tofiakwa. Kata cha obreni. Me da se. Me di ane don kin kuma so kisha ta shi da ba. Okay, mami tio. Okay. Kata cha me na. Na the guy who made at some kind was it. Kata cha no. Afi chere ni be man ko dan kwa ne bo e du ana ne ko du. Ni am kai sa asem no pa to je no radio so. Ano di ete no, ete no kreka. Wodi ni gyanwa e ete e. Wusi ni classe, wusi na ye ya se de. O kreka da na ka na shi ete. Enti kata chobe, no kreka de no so ni agro. Ade ba kwa me fi no no. Te, me da sick. Me ba cha won so di ni ba bi afre me free. Okay. Mami tio kata cha obreni. Mate, I'm say you lie no. Me fa be 2 course na me de kata cha obreni si. Me ba cha wudi ni ba bi afre me free. Tofie. Mena. Tofie na apumbo ko de. Radi kra me be mena. Tofie me din Napoleon me can say free ebu akwa asima sin inside happy mind fashion. Okay, senior mami tio. Tofie if it da the say kata cheo atono. Tofie adwumum ya aha e basa. Na me problem me ko yi me buy na better say me master mo edi yen komo mudi na nje ndida ko pim say me tifi mu anka sama no Tofie edin die enso na me die o hihya obi antumi ndane no me da say me for twato e wo ketecho brei so me ba cho udin ene ba bi afre me free. Hello. Udin ba bi afre me free. I just very good from Category possible. Tio. The papa me de kan pa ni se o yo bia na o ya sisi manita energy. Bia pa se di pa di. Tabi ko ka ba ku bi. O se o bia e bu ni no pa ku bi so. Na so ba fon kan o be kan. Ba ku fo ni no no so ko tu ku o ko no ni ma de ka kala. The Bruni can say one of the tracks here. The Bruni boom, these are by any I've been chair. I say, we answer what they be at this assessment. And I say, I come from Hungary. We are also a couple club. So I'm in Hungarian, it was a couple of years. Okay, so many factories are in the review. No one gives any. So I didn't find a currency. Let us see. I want to. Ya do offer we kɔ na wiye nyankopɔn ya adoma ɔkyena nso no nan bɔ pai mu a ɛyɛ kɛtɛkyɛw brɛ free sabri kɔpem da ya de kɛtɛkyɛw bɛhyɛ fam no ya bɛfa saa sima no ade asi hɔ na ya di kɛtɛkyɛw ho nkɔmɔ nei ɔmo frɛ yi nyankopɔn ya adoma ɔkyena nyɛ ɔmo na bɛfrɛ ɛsɛ sɛ ɔmo gyae ma afoforo nso frɛ saa na mepɛ sɛ ɛyɛ no mepam kyɛw pii mu amafrɛ ne nyinaa no ɔkyena ɛkɔnoma mu mfrɛ biem because wabɛkyerɛ nea wonim fa kɛtɛkyɛw ho ɔkyena ɛkɔ nso gyae ma obi nso ɛnka de wonim ɛmfa kɛtɛkyɛw ho menim sɛ mobɛboa me na yɛde saa adeɛ no ayɛ adwuma kɛtɛkyɛw ho donti nti ɔmo no mɛda wase nyankopɔn yɛ adoma menim sɛ ɛna anwummere nso ɛbɛhwiri sɛ ɛsɛ aboa kanka bi wanya ne mahwɛ koraa na ojane mankawa yes na papa yon me meka saa de we se katechew oye bibi wo wiase o so oye japade o wanya japade o papa no Nyankopɔn de ne ba wiase se o mabua nipa wo wiase no saa na me hu no
because katecho me kai ye program bi nipa na fedra wonom ɔka asɛm bi ma nipa ni gya aduru na wonom no a nipa na nwu besi na me no kasa na ye kasa ye ka ne ho asɛm a ye betuma tena de program na ye de akwa wiye nanso sɛbe krobi ɛse kaje bi o kan waje bi na me papa ne de nyame fa de kransi na nana mo no so ye we mfini da e bedi na chisa opem tama ya hwe de be free wias omo no be ma yankopon hirawo awusiafo me da sipi menua omo no asamwa e na ote ne nkan hia no nonso one oforisuo ne na badwafo den asempenipa ene ebe huri omo de ba hwim ne se de na ehwasi ahuri no na chese na nwumre adaje ani poso sabre de ofa yadu so no na menim ebre ena ason no yedi nkomo na menim me wa brantie bi wa ha ose na wonim abrabo bi a ode na brabo eboye na enne ebu abo no ene dwade opese ye che na sem no ti nyabre na gibre trase na tie bi fre obi ka che ne se na menim bre aso menini di nkomo wi a mesan so ama wakonya na de onso beka efa brantie asem ho no onso waka ofan de eye 21st clinic the sciatica expert omada roma we eye Sompa drive hye nso se we de ye fa no na menim na yetu ye hofo se de be ya ye bebobra be ma me mo akwa ba ya eja ati saying am na dum ho ye pa ya na wa voice no wa machu no kakra ma me why pachamati okay na menim so no wa bayi onkomo na ye bedie no wo de se umo odin a enhiame onkyerɛ wo baabi a wo a enhiame de hiame ye se ɛde na ɛkɔso wo abrabom ye wo bre kakra ɛwo ye nim ɛmfa wasɛm no ntumrika to bo ase na yeni enkomo niema na wo bɛbobɔ so no na wonim se bɛba bɛwie se anka wo ye pacha David wo ye sure pacha na wonim pacha David na wonim sha se kura na musa am ya fra bakitikiti sa nti na wonim anka wanye oshem azina wo wa na wa show na kai wow a show no wakoye okay abrabon no hyase sen se de wo ka se wo ya abofra na niema hyase wo so no ma menhwe niema a hyase na wo mfie ne be sen na ye dan na sa niema no hyase pachom das pacho na menya mfi be 12 to 13 years okay na me ya afraban na me bi a me pastor pa me ko Sunday school programs kra tumu ye Bible quiz soul drill na mo kaka ho nti all of a sudden mbadani bi a na mo wiaze na obadani obi a na oye kromfo na mo wiaze sabe no wanya mfie sai mfande ne menya be 13 years mama ndio na mom de na azina mo wian mfa nkwa abonten azina na mo fan mo wian mfa nkwa abonten wanyem maami a na oyem nana okay nti obande se me na hu de ma be fia na o se de otunu dim nti oye de mama why de mfufie am de da nkofo wonchen sabe na papa we pacho dambre na papa ba no ye djuma o baby okay tina menyeme maame nam nana na yete okay nti oye ndama obeye de krom hon bi ehuma onpe de me mokone nchen okay osande mokone nchen anhwa na mafa nazi but me so manfa bia na ze da okam maame nam nana no okay nti ozezim de ma na mbudu GHS 1 okay dambre no menya 15 years na GHS 1 that could be na mo gwa mi she gwa de ma mamu hu ande mtwetwum ben ese o hye bathroom ho a udware no ne hu ya ne se o twetwe wo be ma yes na eno no na wahwe bibi o TV so
ana obi edi ho nkomo achiro because at the age of 15 they now were friends na obi ni wadi saa de ho nkomo ana pacho na bi anyi minzi da dan ba nkra no na be ma yewo na television on shada on ye common okay ntin wada bokwa kohwe TV ana bi akohwe agro ana de concert party nti the mazin what na moda ma papa menyo reka sei be da me ye so won fear say pacho menya 31 years 31 good shase na wo 15 years o shamo do mpere mi jey mutu mi jey mo bo ho pai mi jey ya o shamo do mi jey ya wo ma na ma asana ye wo ma na ma asana ye so dizim da ma na mu wie JHS that was the year 2008 na yaro BC na ye students na your number ye 20 in your try okay na results ne by instead of 20 students ne results ne by no ye 19 how this is what they are maybe yeah they your kaji results ne mo ko was mezinyim how o troy mo tro BC 2008 na my 17 years mentia sama kana see you nti Danbren nkobo mama mi amande the mekaji results what say me zenka ho me mama went to one amon me papa nso went to one amon no say de msan mu ko school bio o say na ma ya the school no kwan biado moko okay nti me san me kagina form 2 na mo tro BC 2010 God being so good me pass say nti 2010 na me start SHS or Central Region. Moko SHS ni. The mazi amakada na mechuchumi benyin na me ye pa. Some more class na mupoya. Na nyimi de merekaye na masana mabetena class. Or boarding nana. Mpacha hey. It's not boarding house for 3 years. Okay. Na mdi we SHS in the year 2013. Nti the mazin wa hauma metumu bohom pa ya de azina me pede mi jey nso ouma na masana ye nti oyaza o haum pa na mu wie school 2013 na mezimitri bom de me kapa ejuma ye nti me ba ha de me betena askwa na me obi a na manyi je sinitwa ho pa nti me dim ho bobo group bi de me pede me twasen nti ye nenam da ma odu baby na osede yetu eska ansa na was wa kwa set do okay Frank Naro ya ine why nyumtini me nyina nantepe in the year 2013 no ya afra baketikiti okay nti obeska semen kasa na ninye manso mo bra na Melbourne de that time na mama me wo ho me wie JHS 2010 na papa ofim nti mo ko SHS nyina na papa onyi wo nti ansa na mo ko SHS kra no mo ko akra mo ko so yogurt dama sana mutu ma ko SH odo na me uncle for wotuam school fees but ma mehye na ma medede no wa yede mana me ye mezema mo nti we SHS na maba ha de mepede me yasin juman menenam anko benenam nti odu baby a osede yetu eska monso ska na menye bi na osede mo san mu komenchi nti me san mu kray na me ye de no me ye teaching private teaching okay nti menenam de ma no mboam why this kana was be bon usa nti at the end of the day besan kwa abobesa na derizi na me so me ye bia me ye independent me mpede independent obi me mpede na yi mami oyi mami or me mpede mazin nti mo back Cape Coast dem ba pe juma ye nti mo back Cape Coast
me start there menye tigofo area adwuma na ye ton sims okay na credit cards was the gu car was the bi akra na uniba ni yakoton tam so na yasa na yakoyechi to the zim dem a na ibi chrem there what is the restaurant be open waiters nti menye hard na me for application call nti with the application with the call restaurant to with the application call nyame adoma wo fam nti me started there me restaurant adwuma as a waiter bizizim dama na opanyin bi a na ya oba restaurant oba ezi oba wanhuma omma bi an serve da answer oba bampo odi kan from bi a papa merebo nti mezi day nti oba place order good okay oba ban na eziban why ready no oba na okọ nti menyi ne kasai de owom de me ye adwuma ze nanso so wo de adwuma bon na wo de hwe adwuma papa nti so owo adwuma bi a offer the salary oye good thing mamere na omo mo na ombo no so nanso na adwuma oye ni oye de o say oton books or the secondary schools nti se meyen kotenye za obafam na onyema nanto nanso na okumasi ade nti magine number manyine kasa that was the year 2014 nti manyine kasa ya anko 2014 Christmas no from there early 2015 oba from na mabakumasi na aba start ejuma na I'm so okay nti 2015 15th January and now from there mamre bi amombo on the 20th mombra kumasi nti oka oyem de pa nti menyim maame zi ho komo na me chende asem day na wa ba no so asem papa ti bre no so na menyim maame zi nkra na maba kumasi nti menye ne be start ejuma ozeme mebi nti se akra na yebokọ a ene wa man scan ya akada hotel nti adecha ne the books in ye de ko secondary schools around bebi aye dan ye zim dem ana school for makwan nti april no makwan ene yesan ye ba kumasi bio ye ba kumasi mo ha na from there opere mu kofie na school fu boy school a oba from ansa na onyim ni bra adwuma no so onyim ankan dem okay miska osese mam so farm mam nti kumasi wonala bebi man yet ne wa mokom men na ma na me kohia me kromnyi bi na ochere me hu me kromnyi da ochere asem papa to no so onyim zi nkomo na me se asem de ni wa abo nipa na me nyiri adwuma osem nkofie na so okay na kasa why na adwende opebi mo ofi ma waye mobile money aman nti se mruko fie ja minkaji udwuma na mo besi bia mo na amaze obesen ni miska na they start mobile money so I was excited hearing that from my friend so me ko fie na me kepe store na my friend menya store na send him scam di tua store ne ka na la auto phone opebi ma ye pay mobile money sim na the send the car na the brim ofie na ye start na moba sinitwamun 2013 muhu malambi na sininimun ohimska timejene number either yinna yewo institution kromunti yinna yewo ye ho number nti muguda me ye mobile money na mo hwe program bi wo TV do why there menyifo wako bibi wako jiska nti skano either abrabon or koye ma won yeah mafra ba be 25 30 we sit down what to talk nti muguda mo hwe na why there azani yem there kayebi na won so be yiska nti nimu na me frɛ program na mo hwe number na menyi panika sai no so se menyi waje ho nkoten zeza oboboam na meze 1000 cedis ba obemam 10000 meze 2000 ba obemam 20000 musu menyi ska ibi na adwuma na mereye timi feskare me fa nkwa na de menye den odan obeye adwendwen mam okay
for so many days. No, that could not tune there. Nipe ejume eye na utu aka. Ya didn't na infeske inko, na nkaji dam scan. Yeah, nipa no ode ade na ma wo no a wo ye adwuma ne sika no. Pocha Oh. Why there? Fiskan ko na kaji dam scan. Na fa be shim na ma aka fire ma epere die. Timo 4 car ewie bi na mo koi. Na mo koi mo sinyi. O maybe be shiam. No de mo call uncompleted building bi mu. Na me koi no say I want to frame na me say mala me from. No say mo twan orba. No poyi. Oba no kuta. Ghana must go hibi. Na kutu ketu hebi. Yeah. Ka ho na nra kokko nra fita na kojan oka ho na padlock na ze bay no se sisia me za hen bay na me so me 1000 na me ze bay no se over hen na me ze man na o mama ze bi de mo fan shemi nsem so me di shemi nsem de mi na o di nsu busu ho de mo fan nsem wura nsu no mu na mo bi si bia mama yimi nsa gide wa aka de me yimi nsa ansa. Okay. Nti me di me se wura me na no shim o hyehyem de ja o se me yimi nsa na me nsa hyem aze no so o hyehyem Show. good o hyehyem pa de afa ja e da hye wunsem na o hye win. Nti o ka de me yimi nsa na me nsam de wa nua Hey, wa hyew de e aza hyew eja ahyewan ahye wunsem na me se ebi azin na o se mo ma anyen nti skana meze manen na o chime ebien 500 cedis na o ze 500 cedis o di hye kutu no mu na o de hye bag no na o de padlock no mam de mon lock na me fan kofi me fan ka hye me pass 1 week time nko buem me buem na skana ma hwe wa bem na me dadzi ni kofi ni 1 week time o se mama me bie hu. okay. God being so good monko dam bron so na ban komda timi dadzi ni kofi 1 week time mu buem na mu bue kutu ni mu na skana ondem wa dan lot of papers. My friend there ma wa ben and o say na nko wo there o mam oye obi na oye no ni we fili no o there nko o jimiska na o ze kwato oye no na o ze mam na ni we fili nti men san nska na on to oye esane oye no so o kyerem kra mokwa won to ne mam another impomu hu na mbisa de ska hin na me fan sending na o se 200 cedis am say ne nansen ya ma bro 1000 men san no say min peda azen me ya na am so my desperate azen min peda me here na me send iska me man mo kan na ska me send na man so no nyim iska ibi na juma me ye ni iska say nipa no iska ma wa wo di ye adwuma na wo di koyes hade. Okay. Na me send money wa na wasana from be 2 days time wasana from there oyo no buy was 5 million nti mo fa 3 million mo fa nsodo. Okay. Mo peska nti me send iska me man Ta waje 1005 nti be 2 days maintenance na my friend there na e bia zero call esande o sheme there mo send iska na fa nto oyelin nti e bia zero call Tofiakwa mache wasie na started there ni boafu o kasa nam so mala azna me pere me yen ne na me pere mu humor call nti mo won bia on kan kyerem wada na o kat me friend na on fa odu baby na me friend kra on ko. Okay. Me friend na anko na on ko no chere wa faska no easy nti nipa na me yen adwuma no of friend there orba fie. Okay. Nti or catch him orba fie dan bring scan with be a for car with be a KD this scan that nti me yim shem nti me free fie ugwane with the phone in the scanner wa kan na with the gwane Hey,
sika sen no de bre wo hwa investment sen no ye sky is shemi na no ye 4,000 but yet hand store yet to turn money na waka 2,700 na me the starting mobile money nti 1,500 for film if so kakra ndo abaka ho okay ni nyina me de kwai wo ni nyina dwane me de gwane na me ka share bra na me ye ejuma Cape Coast me ye waitan na my friend be but that time we for Cape Coast baby mo was mum mozi nti me ka share nchen me ka share nchen na dam malam na yanyini ye yanini twasene my friend no so no sisi akra we bu na aso yi wo suhum oye ska o de mankofo nti me ye de mokọ ne nchen ne sika kakra na wa kan me da ke piska na me da butua nyipa na me yere na adwuma ne sika ne so convince him say nia adi kan sie na no antrew wo san koye foforo good okay nti mo cray o ma me nyini hia Cape Coast nta o se ye bokọ forest anadwe bra wa ebo be 12:30 ko bo wan nti okada monto chop box student chop box na monto powder na monto snap na monto incense timini sha Cape Coast anadwe Cape Coast area ba property de mummozi anadwe be 12 no ye de henko nti ye do forest na anon no mama yi ma tali na no kam boxer shorts okay o ro mo mpaboya timina da foam no wa kam boxer na mo so chop box ni ewura bush nim anadwe be 1 nti mokọ no se ndama na o hyem de monto no we na meze man no 2 powder no di go ho na o so incense na o hwie snapon na o sha de ol kasa ol kaze man na wonte nti ogudo ol kasa na mete de bibi ye afu na se chechire nti azene bai na obbo mezin straight na malan o ka chem de jedo na me jedo na azno obisam ipiska na me se me piska na my ready there mo besi bia mo som na me se my ready na o se mumbu e chobod na mumbu e chobox mbudo na malan o started the okasa no one snap no di bi egu fom nti be 2 to 3 minutes time na mu de sika why chobos no ma o de wani nkosua miuni many ya gani with hu de sika no de ahibia Ghana cedi 50 cedis note 20 cedis note na 50 cedi 5 cedis note bond ogu chobos nim na mala nshem de musom mi yekuno osmo fantu not meditum nti spirit na oba osi oshem de momfa scan momfa nkofie na ochrem oil bi de mokwa monkoto na mempe akokọ fita ebien na mompe enwura fita yard kol na minya oil na muntwa akokọ mefengu scan do okay na momfa oil mefengu do na momfa enwura memfa nkata so 1 week time amukubwedu amuwumbia oyemezi Tofiakwa matiwasie inti hona na mala nka de metema o kan na mese meka anana spirit no sai bisa na inti me gidi de ska motu me da akofie na mese na mala nsi mo first scan asema wo kan na da so ana fili eja fili o shem de obisam de inti me gidi de motu me diska me da akofie na mese no bomizin na mete de azin oracle then uhu ni set saying menhu ade ko ba onyim kasai what voice adasa na voice ni te say nipa voice boldin bomizin nti okada mo fa nkwan na mete de onam efunas oracle na mala ni yede mo fiska nti mutam chobos mo zo suai na yede yerkon adasa na azi yim na mo bofom
bubo fom na azin osan bomezin bim there it is kind of foam in the bohu nti okada ne bohu na mala na osa azin olugwan orko na msumizi na echi ni epoi no boxer shorts nti epoi no chere azin wa asai dem scan mala no so gym 10 million ina ozi yei dem scan so wa show nti epoi na my stranded scam is about 4 car if ho dako onyonko na mokoso yen kra na why problem amam nti malam kriya no mum ska ote afu afu ibasa nkoko ibasa na oyende no semenje today afu okay oyende no semenje musomi no adan 30 cedi 10 cedi 3 hey asemuni no se me fan 4 car na monko na musro de moko 4 car mi keiske obesan wa dan but mo 4 car mi kudi fini oda so yiska wow inti dambremen na nyipa na me yenu ba mon or from on man pressure me wo hen ofra mfa ibia nyiwa na ofra mfa impo mankasa maame owom na ofra mfa ko wasisi kapem ibia nyi me worry about inti me fu baby mamu won na me ba Cape Coast why dem na nam ma to ba ha me hu ma me nyam inti me ko me sinya ma bu ho na me kaka ma asem na me ze kire na o se ma yem fun no nka shasi na me ka hye na ka mo anye inti ni mo na ma friend am won nchene ni mo na me nyimala m so kasa na o hyem de minya sika fofo ba obesa na wa aboam second malam na say first one second malam na o se minya sika fofo ba obesa na aboam nti mo friend am won nchene me ka chen de mama da oyal ma oda kolebu obeni surgery origin 5,000 na mo ofa no wa aboa waka 1,500 nti me sren on fa mam na achiri woyi mama da befia ebe piska na yezaman me kan one opportunity no mam 1,300 de mo benya anyin mo fa nko nti me kran dem ko akra not know ide mo ko malam no mo kon ho suhum nti mo kon ho sumumin no ozimu wura bebi ma oyi juman ti wura dem won why the toys be was it ndia no da asen bi nso ye dote no se me scanner ba na me se me scanner ba 1,000 cedis na me man no or chobox si wadada no the tum no katado no so from then na mo bomizin or from then na mo bomizin 3 times so boedun ni ska bogum bebre ti dem my first one oye ya inti scanner buy no say dem ske ontum on farm mam dem on fanko na please for kwado say please for sham nu obi some days ke me nya ne hia mam mbonizin bubonizin na omba ti mo ho betrim na scanner so osede ye ho ambanze ansa na yetimi yezi ambanze no say osede yekoto mercury na oye obi ni nyina obeye 10 million am say ja me gina he dem skay kura no me gifi bi ni nchen ti dem 10 million minya no say se ma nya ja no sika no mintum mo mfa nko ana muntum minzi nti mo kroy Cape Coast na mo komisinya ma bi ho na mo kom na manze de no abo de obotum wa aboa ye nya 10 million a akaji dem sika ne ja bobo ye ho bra no ka de no so bribi atwem oye dem azini bi wa mboan nti why na adwene de onye bi o bribi atwem oye dem azini bi wa mboan nti why na adwene de onye bi o
menyina kasa me pa ne chow de nipa me ye ne mobile money scan wa asai maka ji bi ne bisa nti wa mbua me da na o kire ma brabo no we si na menim nti ye frɛ ma lamen no ye de yinhia ne ka so a na manyima frɛ ne nyina opɛ 10 million ne ye 4 car ye hia mala no ka so a no ye de ye boko bush anadwe 12:30 to 1 to scan no okoto oil na mercury no zebay ntanadwo be 1 eno oma ye fa dropping ni ye di yin kire Winneba road from Kaswa to Winneba jedu baby no ma yisane ni ye kobush tie kobush ni oma ye to snap call no je snap no ye de or bompai to bompai de ma na azina mba spirit na mba to ye de yenku yenyim nti ye si kwam why de federal road futu kwan tie ne wa ye rekwa na prokope na azin opo ye ndo amezi manfa menyi wenhu ba ye tede kasa de bisia no bisa nde mo akuru ni wen na oso wa na oso mfama na oto ko bush nim na azin orka de mo akuru no so ntu mo mfa nye nti oka de men na my friend na me ne kran na o se na yesro boboan na boahen nti ne ye bai na why the spirit ni bu fui no di gu yendo o di gu so sese o sign ye hun ba na o sign ye tumi kan na o di echinya na o kasa nti ame my friend na malami ye gwanen ti ye nambushi ni mu dama ni epu main road no o se de ye faka ne kwaka so back no kire says kan so wa hyew nti menenam kepkos de bodamfo maye stranded muhuma menyam ho bia from amfa nipa bia nyi wo from mankasa mo phone mo receive call no oba menyim number no mo mfafa nti menenam kepkos de ma ewie bi memo ne ibi kuta misise chide muda menywa no ye nipa na me ye ne moba monyi Bani nsuma o me mo shim na ofa dropping na ozimtinam na ozim kofi na onye mensi fio onye mo call police station na kofi na okaka kire no parents there we hum na waachim ozima ba police station dembren na nipa na mo kɔ ne nkyɛn meka gye ne 1003 no so ɔso ohia ni sika okay nti yɛkɔ police station ɛna me maame na me nana benyin kɔ ɔyɛ ndɛ yɛn ayin na yɛfu kuro kɔ nti ɔsrɛn ɔmo yɛnyim bɛfie ne yɛmɛka na ɔsɛ okay ne yi asɛm yɛdze bɛfie ne yɛbɛkan ne yɛsɛsɛ ne ka wɔ wom na me maame no wɔyɛ dɛ sika no wɔbutua na menim nti why de hena asɔre ne yɛyɛ camp meeting na me yɛ de bɔkɔ because me yɛbia na me pa asɔre paa nti me te camp meeting na saa ne bɛfrɛ me dɛ ebi hwehwɛm na me sɛ hwana ɔsɔ onyimi mo sɔre ya na mo dɛ mo friend na me ka gye ne 1003 na no so kyem ɔsɛ mo for car from mukrom na onye mo call sort pan no so ɔsɛ mo tum bia mo wa sorry mo kram bible ma bɔ me tie me the time the man na me go police station to me do police station no mama lose mo no kan boxa source no ɔsɛ mo kehim no mama frɛ me nana the asem say na wato to me dem mama azechin nti azechin na my family wo bai na ye bɛka asɛm na ɔyɛ dɛ obutua na oyim half otua 1000 amunum hɔ a na oyim na 300 na kan atwi was canon nti menenam dɛm a na ɔkyerɛ kura metim kura montum mpoi sande anim go asaba na me yɛ dɛ mɛsan ma yɛ private teaching to obandamen me bɛyɛ why dɛ Tofiakwa ma ezibon nti mo ho abata no wo fie
Ti me be street boy, me jaya so. Nti when I'm street the man na me bi se bi, me fa you friend. No fa ya funu. Pacha. Okay. Me nyina way. That was the year 2017. I'm in say a friend when you're 5 years. Ti me ye teaching work the man. Na me kusi ejuma, kusi a CCTV camera here. Na room decorations. Nti na me ya. Why there? Onye ejuma oba wa. Okay. Nti eka de ezebo bra. Wow. Kombezo. Nenso Ghana mesiafo ompe here. Nti edi dama ejuma eze wala kombezo ye na homba. Anhwe ya onye na me ye de musua ejuma fofo. Ejuma musua sisi azi bibi ntimi di besie. Okay. Nti enu na muwom dema na me be hye ejuma ne mu ma na mo hwe mo ma na me zimo beto ejuma ma na mo hwe mo oye dudu bebi na oye zen to de bia ma mezi na me da akwa ejuma mpo na oye zen nti obedan de me yimi safosem na woni ska obeda mesi afosem mo wonyi muhu na me di pass me de tu enyima na ma kam problem a chew. Okay. Yeah, problem dey na mo. Did se bobo ma fine. Entum so a mamonko. So a nice boy. So misidun. Nye de ma ka na me de hohwa mo. Nsi be siape mountain me down da. Tofiakwa. Nti me tena se me dwedi mu de azen obey spiritual. Okay. Sunday. Misi be siape na waye. Oye so amenye ne beda. Ma muhu de aza meroyen omboam. Ba muntum nso menjai o sande menye besianeta o ma meziba na o ma miska. Muso menye ska menye ziba na muntum nso adwuma na munso. Ya basa woni no ko wani mu na onya foforo na watani ni pakro down. Onye wo ho a no de wala onye otene kra onya mo ebu emfiri ho. Na o se de o dampo. Okay. Nti ma wesi ma brabo misisi a o hawom a American ma etefo wada ye foto wo na brabo ne de ibia wawa menye ne ndada true moti bia wawa na ofa phone o ka chem de opiem oba oye warefo efa phone frel se opese wona otra. Okay. No see. As American easy. In fact, otwetwe maso a na papa bi a wo friend Mark Abraham obonwum bi. O say echiwade. Hwe na enyi bi a wawala anda. Hwe na enyi o maami anda. Hwe na enyi o papa anda. Nti ma adwuni kwesido. Na me say oh, mentumi nya demazi. O say oh. Obehwem. Obama mezipa obama miska mami hia bi ozmama. Nti mama nstro so ehia me. Sompa 93.1. Nti asem obeye dadwen no damdo. I was here for your friend on Menim Jumadie no eno no. Utie abrantie nkoma all boarding sama all kan sabi wanhwe ya utifia wo sede wo beka no afa na nto wa ana obehu sede ete baby abrantie ne duru no waduru bunu mu adane nisuo free se ode no ho akosha brabo bi mu ama ne ho akere no ti nasem a wo kan se oye bema yi no otu bema bia fose oba waware no enko no ho obekire die ntia yamfa sedama 21st clinic the sciatica expert omo branches edun wotwe across the country shanon so kumasi o ehwa overseas 21st day on say me gba na mabu ndi aka kire won say omo ye sciatica expert se woto ase twetwe eye wo ya nanu ya memende ya na oye free treatment ede ma kunafo
na kunafo se omo da Dr. Blessed Foster ase. Number de be frɛ wɔ no ɛyɛ 0540311311 0540311311 frɛ 21st clinic the sciatica expert na wone omo emo enkomo no numa bɔ pa ho sima aduanan mienu bema de ni si ye nti okan ɔse pero onye metsina na mbisa nde na nukune ɔse nukun onye nda impo onye ne beda kra onke de mope oide onye nda to her expectation like to hear omo him he scores bamam he is banos bamam na metena ase ma na mo kan bia nso oye no mum ska o ma mezban na ase to right there ahokyira mo mun ne do toy every month bia otum mo mam bia 100 cedi 150 cedi na osun nchenchen zenso a ozema nti menye ne shas de menye ne tra menye ne tena I think early this year to last month. Okay. Na la ofreni pem ka chem de. Onhu nzama bi nti intwado. Na okay, in fact oyeme yaw called Bobodon. Na na nim ne kunu no. Oh. Ohun ne kunu ne da. Munye no shasen. Mohun. Ne kunin oya foreigner. Oya Chinese. Okay. Nti de ma American menyine ye ya anko na na la de opede ye twado na okan how because that time I was in love with her ma bodon nti ma so mo tra mo dwindin Ruby awo twa na me tei yan papa wanya ne baby ko kata chew na orutufu bi okade nipa se epede konkana nyama day man fa ho nhim ba ma na worobui de nyiske bia na wozi Okay. na enye tibia bia na woda nipa ma ho kwan ma oba wa brabom na menim nti okada ye ntwaden oha omde but manso sebi manso nyankopɔ bɔ mama adwen nyimutu mitibu akwen am hu de morika no boboa odo man fan ni easy Enso otwe ho firi ho na beboa. nti meye de waka mate nti brebia wa twem mko all night yina so beautiful oye all night to mokwen that was my prayer topic there it was on boom ma the ma koda na wa be hyimu ma menyi mesiafo de dan on boom no mfem do na afi nso so mu benyina metewa na meretwetwen on boom ma mfem do nti later part na me discover one programming Okay. Na menim. na menyim de way program be them but asem penyi pande na me tei pa Okay. to me discover na me fa production number Okay. na me frɛ to me frɛ menye minister menye zi nkomo kwa echi Okay. nti okodu brebi na oye de iye production number nti odi nankasa ne personal number ozerema nti in case I couldn't reach the production number then I call him personally nti eno na menye na ezi nkomo a na me chende me pede me ba program no do na nzama bi a medzem ha kahyem na ma ye brebi a wa etwemin afofo nso wontei na ma wa ye na adwen de opede oye mpon onfa ohaw na nsunsu ada wa ba modon onfa nye futusem na no so ontwenu fun de oye panyin de ya abofra de oye benyin de oye besia onfa ntun hofo tere be ya ma amemeru komin no so onkom biom god menim de ma ya adza nyankopon ompe
American so mokɔ asɔla me Sunday school teacher a megya mmɔfraba wɔn anim mekyerɛkyerɛ wɔn nti ɛgya ma American nyinaa ne dɛ azin manya maayɛ ma meresrɛ dɛ awurade ɔmfa mo bɔn ɔmfa nkyɛm monum ho dɛ adze a ɔte dɛm maayɛ mpo ma ɔnware mpo a ɛnyine yɛ dɛm awurade kyi na nkantom ma waaware nti meresrɛ awurade dɛ bɔne a maayɛ mɛka dɛ monum ho mesrɛ no ɔmfa mbɔn ɔmfa nkyɛn na wɔn a wɔretei nso so wɔmfa mama akom ama ogudo ɔrekɔdo wɔ ma abrabɔ do wɔmfa nyɛ futusɛm na wɔmfa wɔn bra na wɔfa na ma wayɛ n'adwene dɛ ɔpɛ dɛ ɔyɛ bi ɔfa no ɔde tu ne tirim na ɔde tu ne kotodwem na wɔanka yi a ɔbɛboa no dan dɛ akɔnɔ no de wɔ hɔ but sɛ ɔwɔ dɛ ɛnya ho hyɛ do. Ɛti sɛ sɛ no wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ saa nneɛma yi a wɔafa mu sɛ obi ahu mmɔbɔ sɛ meboa wo ayɛ adwuma na wɔanya bi adi na wɔno nso anya bi adi a wɔama ne nsa si fam no sɛ obi wura saa suban no mu a ɔnyae ne ɛtɔ soɔ sɛ wobɛdi ahokyerɛkyi ɛne mmaa deda sɛ wo a yɛ bɛrima ɛkɔm de wo ɛde haw bɛbrɛ wo sɛ wo ne obi a wonim sɛ ɔwɔ kunu atena 1 year ni ɛde nsunsuansoɔ bɛbrɛ wo yɛtwa toɔ no sɛ woyɛ bɛrima a wankasa wotwetwe wo ho sɛ time biaa wobɛnya biaa no na wotwetwe wo ho ɛde haw bɛbrɛ nipa korɔ mebakyɛw saa nneɛma yi nyinaa no wohwɛ a sunsuansoɔ bɛn paa na de abrɛ w'abrabɔ ɛkɔ yɛbia na mepɛ mpaebɔ paa but medze me ho hyɛ dam nyɛma no mu montum mbɔ mpae woyɛ maadwene dɛ morobɔ mpae mpo a na wayɛ dɛ wala mpae bɔ kwa ne bɔ ayɛ den after all ɛyisi bɔn 2 ama menya nightmares dae bɔn ya mɔso dae ne bi ewu mɔso dae na ebisam mɔso dae na dei wama menya mɔsom waba fom nti mankasa maatena fom mahu dɛ ndzɛmba bi sei na mɛreyɛ a wama dɛm sunsuan no waba mo do nti mankasa mata though I'm not finding it easy sometimes you'll be there and the thing will be forcing you to do it you'll be there and the thing will be forcing you to do it but maka share rather but there sunsum pɛ ba honam yɛ mbrɛ ɔmmam sunsum a mutum meda ko meda tia damazi although babu no ma yɛ taase dɛ ɛnyɛ enyi honam ni mogya na enya ewura no ɔmmam sunsum a mutum meda ko meda tia ma hoɔdze nkoti no ntum ewura wa mboɔ ma eti sese wa me ate ase sɛ nipa no ana wone no tia a na ɔwɔ kunu no November ya yewura mu yi wone ne ntam ate October. Every October no besi sabre no bibia nkɔ so wɔ mo ntam. O frɛ no. My friend. Ɔno so frɛ wo. We are like sisters, brother and sister. Se say de baabi akoduro no. Sure. Okay. O ho a wankasa otimi twetwe wo ho no. When was the last time I be? I think it was last month. Okay. Early last month. Enti na che say. Catch them on there. Onye bi. Okay. Nti girls na wafefa omo ana omo tie no nso menyi bia enyi ho bio. Wow. Sisia menyi bia enyi ho bio. Mabom trimpo de. Wankasa sisia musua adwuma. Nti mo twa nyame n'enyim. Nyame yado na mefima na me establish mo ho a. Ma Yankopɔn ne pe no onyo. Okay. Abusiafo akasiman krona dwumadie me de aba na wiye. Me pese me ba homa no so. Abranti nsam a waka nyinaa no. Afutu semben na wode bre no tie. Dwumadi no yase yefre no na menim. Se na onim se sansunsuanso we beba no so a ka wamfa no ho nwuram. I think ebia metimi afa be 5 course.
sɛ brɛ bɛma me kwan dia woba taw afutuo bi wɔ hɔ a wɔde bɛma abrantie ɛna obi ɔwɔ saa tibia no mu a na waka 0551931931 0548931931 ebacho odi ni babi afra me free hello okay yanko ahoma ba kono so se ebacho odi ni babi afra me free hello Ima me bacho wo meboaye ewa ha because me bacho wodi ni baby afra me free That's ma okay Majwa kaka mechanic say there's a woman stop for time deliver go here deliverance okay Mate na say fa no mo di for Samuel no okay me bacho wo so wodi ni baby afra me free sir good evening. Good evening. Pato Sumpani. Atwai. Okay, abanti na tino kano atoma kuma supa. Mitie mu pa bet yo kano. Asa nye kura mi abanti amaji so. Metoda mi ni beba no be sana mi tuona na twetwe me ho. Wow. Mi hu ba kura masa no nye makono. Nye easy masa. Nyabotre wo ye number no a 0244809641 wo Pacho dadi Pacho tie number ni biem 0244809641 0244 80 96 41 for producer sisi awai okay, naturally, you made in come. Me watch out, would you be afraid me free? Tofiakwa. Sir. Ado. Mejo so. Okay, mami tio. So the canal is choose men are used for 7 years. All case, what for be after 2. If you can America, a bit 50, 48, 40 after 1 year, with nothing. Many men, you see, you say, baby, nothing, mamma, as a minute to me, some money, yes, what can the well also inside the outcome of my father? That's it. Mefa, hello? Hello? Hello. Kafra. Semo. We bacho, we didn't be afraid me free. Okay, mami tio. Oh, I'm not sure then how you feel me bacho, radio bi wo nche ma nko for mami wa na maso. Fra. Mate. Mate, me da si. Me bacho wodi ni ba bia afra me free. Okay, nana mami ntio. Enyezo, busumo hana. Chime bema. Mukta media chim absolutely. I am myself kula picture. Enyezo kula. Bacho. But me pese e din komo because brain inti. Your number na 0244809641 oh. I'm a fan teacher. About your free producer and why? And over share that income 0244809641. And only number ye de eye na Menim. Ochna erade ya adoma ye de tiase nam ebebro. Hye so ebo 4:30 na se nyame de yenkwa fam yen a ketechew ne time no so ye de bebrɛw ansana suahunu esi ya no na ye de ebrɛw bema. Oh okay, I'm second. Good evening. Yeah, good evening. But your friend Daniel me kasa tire apply. Okay, Danny mami ntio. But dem na sam na o kanu
sɛ na yɛka no mma mo nyaa ne saa na sɛ bi a mmoa bi a mobɛdi mode bɛboa no so a mompɛ ne ma sɔfo a ɔde ne bɛkɔ ɔbɛyɛ ne deliverance at the same time sɛ asɔre na ɔbɛkɔ no mompɛ obi a ɔne ne bɛyɛ yɔnkofoɔ a ne kristo so mu ɔden sɛ na yɛ a ɔne ne bɛnante all the time nyɛ saa sɛ ɔka sɛ ɔde ne kɔ asɔre saa na sɛ wanyɛ obi a ɔbɛbɛn no a ɔntumi nkɔnka saa mate meda se abusuafoɔ ɛbra so aka sima mmiɛnsa na yɛde kaseɛbɔ ɛbrɛ wo aha ɛna yɛde na menim esi bɛma deɛ waka kyerɛ nyankopɔn no ɔbɛyɛ ama wate nya gyidie sɛ fom so a wayɛ no wapae mu aka na wonnim sɛ saa nsunsuanso wei no bɛba ka wamfa wo ho nwuram nyame te ase sɛ wobɛtumi adeliver from saa haw no mu why ɛda se pii